obi a wo no kwasi ada bia o akan ne huhu akwasifo wonom a wo mo kwasi ada se ya akwasi se eye akusua wonom enna dodo a wosere wa asase so no enhyeda no so ye wo kwasi ada ade bia ne ho a wo hya ase wa ahogono so da bi be ma ye wo no kwasi ada emma anka wonom pe se nka wose mahu asimasi mahu obenten o ne dikan wo mabra bo ma me pe se nka me wa no oni se mo kwase wo mo pa sa ma ne mbene kwasi ada fo mpa de fo obi a ye wo no kwasi ada da ane ni hia mu na ho kire mu se wo kasa wo ta bi we ya wo pe papa preko woni se kwasi ada ma anya asem bia na aka kire na no waje adi abusia ya da odoma nkoma se wode yenkwa akyeye na ya hia mu biem wo mpani ahia dwumadi so medical catcher se mpani ahia sa dwumadi ebre no so a esu hunu na afi se de asamnetie na ene ye ka no afi se ye ba besua de wa ha ene nti sa bre no du sa no a edian na ekoso edian na ye ba besua twi afa ben ofidie no ena Oheneyere Adwoa Aprebi majimadwa me pese esua de kakra ye nyina ye wodi obi a wodi ye nyina so ye nim se edin bia wa sekire edin bia wo esunsanso ne papa mu ane bone mu sa wugidi sa wunyimni sa nete wugidi aye wanye ni nso a ane wara na enne de ye ba behwe eda ye wo ye eye yakra da aye de ewo ye sa edin no na sekire ene ne nsunsanso ye wo bia edabi ene nti wo woda nso ne wo meda eda ye de wo no sai na wo siti ase ene me pesa ye hwe edin edakrada a eye kwasiada se ye wo kwasiada a bini se mo amu bema ede kwasi oba ede akusua bayan hwa de bi wa ha okani ba biara ekitadin miensa ane okani biara ya owo eson bi mu ekitadin miensa de di kan ekrada ye wo se ye dwada se ye benada se ye de he ye wudi de toso mienu eye edao eja wo de ba asase so wo de be mawo a eye opapa din a wo de e ka wo eno no eye abusuadin ana de toso miensa eye esom a wo emudin a wo de aka wo on say ye wo adwada wo papa ade wi afika wo din hu ukọ asori nti ye bo waso so pa Abigail sa okay oso pedakas oso pedebora e wo sentia de won kwa asori okobo somsonso wasimede afofie wasimede dapa wasimede abla kwabena ne gidie ene ne som no na de oye muslimi so obeti Muhammad ene edin bebre ekrada ye wo no abusuadin a yede ma no eda nchen a gidie a wo mu no edin ebeka ho ema ne yemiensa ene de makasa ye hwe akrada ye hwe obi o ye wo no kwasiada be ma de kwasi ase kire eye akoa anase osomfo ena kwasi ne mrane ene bodua ase kire ene mrane nsusuye dem ebo obia emfa enada wadwene enya de koro ene nti kwasi akoa anase osomfo na emrane aye bodua oba nso oba a ayakosia ne krada no na se kire yesɛn afna anasa osomfo enna ne mrane eye dompo ene nti obi odi akosia bia obo nse ye fra se akosia dompo ne mrane ene no ya wo kosia da esu ene banban ena woda ne die edie na odoma nkomade aka saa die no ho a ene nti emma obedanson efri enna ahodo na akamu
obi a wo do Kwasi ada bia o akanne honhom ane o wasa akanne honhom no enne ade no wadi mu a se dibre bi ba na wo di ne edi kan a wo nu ho da obi a wo no Kwasi ada me ka kire se ye kase odi bibi anim ama ye directing adwuma bi dwumadie bi ba se ya sori se ye de fa ne bi animu se won hwe ntenetene ama dwumadie ni nkoso wani mu nwase da ena bedwamade yo wodi jai obi a ye wo no Kwasi ada so a eno so wani mu nwase wono mu ye mane ye fe o ma no eye nikanika eye nige eni nti wo behwe so obi tinchen na se ahoye asu kakra woni mu a wase an we de akwa tete ne katere maso we de akwa gie duro bi nti na oya ade a ya na ye fefefe no da bi odoma nkoma na de ache no eye nisu ene ne ban a twedi amponyankrompon e de adua akwasifuo mu eno no akwasifuo gidie e wo twedi amponyankrompon mu wo soro pa sa gidie na wonom ewo nti ene tema ya eka wo mu ho nti eya wo mu tai dim afoforo nti wo de asori mpo so wo bi o say me bompa ya ma me dia ma o intercede for others sa nipa no obehwem na sa da no anada ye wo no na ye Kwasi ada wonom ewo sa chede no na esanse wonom gidie ewo domankoma mu ewo soro nti na wo mu dim afoforo nti eya nsohwe ta aba wo mu so ai wotini ye kire say obi haw ene na mane wo bompa ya ma no e ma remfi e haw ni amane no etimi dane e de ba sa akwasifo no so nti won se ebribia na wo mo nam ohaw mu ebribia ensohwe eto wo mu ebribia wonom edi wodi ma foforo no na sa foforo no so e haw no wonom abene no na ebi ba wonom so nanso wonom empa ba wonom be kosoa edi e de ama kopem se twedi amponyankrompon be sere e de akire wo mu sa wo haw no ene abene no ya eba wonom so kwasifo so entoaso nti emma wonom ayonkofo a eben wo mu akwasifo no Kwasi adafo no wo mo namfo nom etaigya wo mu adamfofa wonim de ntia ni senti ne say saa nsohwe no a eba wo mo yonko na ye wo no Kwasi ada so ene ohawei ochina afoforo di so de beba biem efoforo di so eba saa na ne namfo nom eben no wo mo suro say anhwe yi a na saa ensohwe no saa wo haw no e bia ba wo mo so nti wo se wo mo kai edwane e di ja saa wo mo namfo nom no saa wo haw kro ya mu ya enamfo nom edwane di eja wo mo no ni tira nya yi a so ye be ma eye Kwasi a ne yire kra timi gya no so ye oban so a ne kunu etimi gya no fese ansha wo kunu no ana wo yire no beka sa wo ye bad luck de bia wo de problems eba nanso enye wo a eye tema ahumobro ani abadaye ani gidi a wo wodomankoma mu ani nti nipa e wo haw mu a eye omobbo ma wudi ma wo mu nti ene masa nsohwe no ene saa wo haw no eba akwasifo so na woni bibi saa wo hawi ani abene nyina achi wono mo mpa abo efise wo mu gidi wo domankoma mu no edoso wei ema akwasifo wonom e wo mo Kwasi ada se ya Akwasi se eye Akusua wonom enna dodo a wosere wa asase so no enhye da noso ane eye na ohaw ne doso eda wonom de sere no ennoso omanigi da noso se wonom awerho ne wonom abenida nanso ni nyina mu akwasifo empa aba wonim se obi a ye wo no Kwasi ada so obo ne tiri mu po eka se ade wei na meku akọ ho a ansesa na dwene sa Kwasi ni na Kwasi ada ni wasi mapa aba giving up your modi wo Kwasi ni abrabo mu they don't easily give up
esanse wono mugidie asunti se woka se me kodafo we a emfa ho ne wo hawo behia emfa ho ne amane a wo behia wonom ebekoso akonkoden e de akoduru ho aya adwuma na wo hya se eye school bi na opese woko eye ade bi na ode asine ni so emfa ho ne wo hawo ne amane a wo behia ne gidie hihim obekonkoden e de akoho na ade baako a ewo wonom ho so ne se ye wo kwasi da ade bia ne ho a wo hya ase wa ahogono so dabi wo hya ase nya ahogono so kra nanso awieye no na aye anigye na aye serie e de ama akwasifo aninti akwasifo de ana akwasi adamma de wono ma hyase wo bibia mu eden na awieye ni nyina da e anigye ene enkunimdie wonim se be ma ye wo no kwasi ada emma ka wono mo pe senka wose mahu asimasi mahu obenten on ne dikan wo mabra bo ma me pe senka me wa no wonim se mo kwase wo mo pa sa ma na mpene wono mo nta mpene emma na wono mo kra akondo no wo mo nta nya eya na de etoso bienu ene ne miensa mo hono ena wono etai enya ewade na wono mo manso esan wo haw no ene abene no eya na aware ho din kakra nanso onya ekọ awie pa edema no mepa chaw kwasi ada fo mpa de fo obi a yewo no kwasi ada da ene ni hiamu na ho kire mu se wo kasa wo tade we ya wo pe papa preko ota wo nto biem enti kwasi ada made omo bi biara eye papa na oto ne preko wo pe wo bi a wo ye osie asem kokoam ye be ka no poto kasa bi se wo ye secretive a ensan kwasi ada ma ho je say ebe ye din se wo hu na kwasi ada ba na no wo ka asem no wo ka da bi wonom ekora asem papa na kwasi ada ma ye nipa bi a wonom te kasa ase se language we no wote a mepa chaw emu ne fia bia twi woni ni nyina eka da bi wono wote twi no ni bunu mu nti asem a woni na eka no bia na wo keka asem ni bia da bi wono de wote ase ekọ bunu mu nti wanhwe yi a aye wo se woni na eka sasere woni betie na wate ase foforo bia wo kra na wo ka asem na wonte ase sa woni se kwasi adama anya asem bia na aka kire na wagye adie da bi asem a wo beka kire no wokoda dwene ho nimprenu ene nimprensa so na watena se asese ahunu se de wo ka no eye nokre anase enye nokre ansana so wono wo muaye bi a wode abrew ansana wo wadwinkyire bi a wode abrew ene nti kwasi adama ade biara asem biara ya wono mo kire wono madwene wo ho no poto kasa mu yese wonom emma very accurate response enti se ye wo eda kwasi ada odoma nkoma chaw niema bebre we nom na asofo ni bi asua ya wonom ede eka se eye hintasem ni ye ka kire asore ma bi ni ye ka kire nipa bi ni ye de dada wo mo na afi wakwaje nipa kredi na me ka se eye ade a wasua opani bi a kire no ene wahu ene wode ka nti se watena se asese a sofo bi a woka wo bi ho asem eya wo pene krada ene wode aka obisa ho sa adenti a efiri dia mede betwato eye se eya ye hye kwasi adafo ba ye ntai ni so se sa bo hye ne beba mu a age se wo de dan ka nti se me ena me hye wo ba age se wo dan ameka ebre no so wo be afre ansa na makase somje enye saa na wo tena se wa hye me bo ode beba a enya de beba mu odofo medika aka se wo gidi se wo nyini edin biara e wasekire e woni nsunsanso se ye papa se ye bone e ka bom
ɛna ayɛwo onipa no osu ɛne wo ban sɛ wo hunu wo deɛ na wo bɔ mpaeɛ fa ho na wo ankasa hunu sɛ deɛ wo besi atoto nafa na bɔne yɛ wo mu watimi asesa ma na yɛ papa a ɛno mmom bɛboa wasensɛ ɛde bɛhyɛ wo nkɔm ne agye wo ho nneɛma nyinaa aha ana mede wo besie mpani ahyia dwumadie si nie Oheneyere Adwoa Aprebi ɛne wo din bɛsa nhyia bio